Sa egwabo yase na osuafo Daniel Kwaku Botwe onokuru yara san ye mrahye begwanima okre abato impeswa na obo nana okwampa oye apredi hene abaso papa pani okwan a ofaso bu ne man si sene awaye no aboa ama impuntu abakuru no pa wo ahohare so enu nti sene a oye no nkoso ya anye ne saa pepepe ofa saa akwanya no sonso de adeserade to awofo enumusi womo ngani nkọ wo ma adesua ho esanse no ne ade a obetumi de agya wo mprempren bre a ye wo mu na sedaache woni ho a saa suku a wokɔe no abepia wo ngabrabo osanfa saa akwanya akuru ya so de kyerɛkyerɛ omanfo a atwa ahia wo ho no okwan a yi levi ne ba bɛboa ne sene a ɛtefa yetu ko presek so kan yetu ko ba bi aka ho de mesrem say ya President Kufuado waye free senior high school no mama ya mua na ye ma no ensua de bodi say legacy ade atitu pa bit bi agya oba no say eya de sua awfo mesrem first ni pa no pass ya no mo no so say de ni pa bebre pass wi a wo ye MP ni pa ma pass ya oha oba no wan pass oba pass oha no ka ye fam be 30 pe aduasa wo say yenya aduoso no ma pass yenya mfo na me nkofa oba no a wan pass no esa ebe ye de temesira mo mo moa mofra no ntimi sua de na se na nanom ni tisafo no hwe no so no omo saka esa mo hudia akoso abaje budget aba mate se dede kakra e parliament na mesira mo President Akufo-Addo wakase ono no enya elections e wona nim no na odwene ho do odwene ho ye daache enchima no ana odwene omo ho eti o hyehye ebo o hye emra bia na so oye bibia odwe de beboa daache no ho eti ma hye mo ye mi ba politics no what to futu agumani ya ofodom me ka ye shapa se ya ma kuni anuma na edin pa ye cheche wonsa ni aso hwene na ye de atena wura okumam se be ya da no wachi kokko se be aduro mekom aja se awfo mo mpa wasem because when say eno na beboa ama wonya apomuden yesra mo yi na via di aba no ayade a ebeboa Ghana empuntuo na nasafro okwampa oye apredi hinin so kasa ya ochire musena na kuro no te a enei ongetumi akon okoden a ababedu babi a ewei manso ye ne tonkwanta ya pai manso a eye ahensem ho manso ebokuru etiti nipantam ebo man entino ye ntwi manso biem ampa ejai saade no ye hu senia ana ye hu de biakoye etumi ye okrum ha ebia na nipa bebre nim se de na krum ha na etie ebia na wa mehu ana bia wa ntena krum ha nche ebia na se ya na wo ba krum ha eti se ye kase manso bokura na ebia wo ntiase na yenu mu a ye ko school ha ebia yen ya tena ha che na ye nim se ne amanso e ma kroyi atiti pansa ye no a se ye ka ye beje adi ne ye hu se ampa biako ye ahuhia eno man kiti bi wo ho a se wo ye na ede empapam beba wan kasa unim